Wonim sɛ Nyankopɔn twa di ampɔn ɛma Israelfoɔ ɛde ɛmɛ nson ɛde bubu Jericho. Santefoɔ mo wɔ dɛn? Atɛntɛmɛn ɛma akomako sɛ ne di papa n'anim. Okura wonim. Ɛyɛ nson. Wonim sɛ Israelfoɔ wɔ apam adaka. Santefoɔ mo wɔ dɛn? Ah, onim hwee. Mo wɔ apam adaka. Ɛdu sometimes a ɔhene fira fitaa atwa ho hyia. Mu da hɔ. Come on, let's go. Ɛmɛ nso. Ɛnfa kan ma mi yɛn kɔ. Kenkan ma yɛn yɛn kɔ. Revelation 5 verse 6. Revelation 5 verse 6. Na mehwɛe. Na mehwɛe. Na ahengua no ne. Mo nipa ɔhwɛ so na kan na gya o. Na mehwɛe. Na ahengua no ne ateasefoɔ baanan ntam ne mpanimfoɔ no abaanan ntam. Kan. Adwammaa bi gyina hɔ. Na aguamaa bi gyina hɔ. A ɔte sɛ deɛ wɔaku no. Kan ma me ɛ. Ɔwɔ mmɛn nson. Ɔwɔ mmɛn mmaako mmaako nson. Ne ani nson. Ɛne ani nson. A ɛyɛ Nyankopɔn honhom nson. Gyina hɔ. A ɛyɛ Nyame honhom nson. Ɛnyɛ hɔ mpo na mepɛ, dane wo ho. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Asɔfoɔ no, ɛduru da a ɛtɔ so nson a, asɔfoɔ no mfa mmɛn nson, Jericho. Nti papa no ɔyɛ Nyame. That is why a akoa bene sɛ dɛn, wakɔm sɛ dɛn, wo na wosɛ wɔ spirit sɛ dɛn, odu hɔ a, wo nneɛma nyinaa nyɛ adwuma. Biribi abɛka akyire. Ah, sɛ mɛ na ne ka. Da bɛ na ma yɛ social media live ama mmɔ ne din da. Sɛ me wɔ ani. Me wɔ ani. Ɛne deɛ ɔmfiri adeɛ no ɔmeyɛ bi. Asɛ bɛ na ne me ka no. Yɛ ka one of the most powerful kings that has ever lived ɔka ho. Yɛmfa agorɔ nto nkyɛn. Yɛka Asante ahemfo ɔma tena ase ɔma live ɔma powerful pa ɔka ho. Ɔnam hɔ kwa. Hwɛ adeɛ. Ɔyɛ Freemason. Tie ne yie. Wɔsa yɛ Anglican. Tie ne yie. Wɔsa yɛ ɔhene. A Kumasi bɛyie, Kumasi abosom, Kumasi biribiara hyɛ ne nan ase. Wɔn na ɔtumi ka kyerɛ obiara sɛ da. Ɛbɔ no nsi obiara nna. Ɛyɛ dɛn na wahu kraman wɔ kurom? Ɛyɛ dɛn na wahu bɔdani wɔ kurom? Commander daeɛ. Dabi ka nam sɛ obi nte aseɛ. Police commander yɛ dɛn? Soldier commander yɛ dɛn? Prison commander yɛ dɛn? Pia bɔnteɛ. Na nyɛ nyame pɛ na tumi ka sɛ meyɛ sei ɛno ano no. Yɛka sɛ obi obi yɛ nyame obi ɔka bi a wonka bi. Money power ayɛ slow hurry up. Dabi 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 dabi. Yɛ steady n'ani nkosua. Mhm. Wo sɛ bebree sɛ bi bebree nim nyansa. Wɔte dwom a steady n'ani nkosua. Ofura ntoma a steady n'ani nkosua. Ɔhyɛ ataade ɔkɔbɔ gɔɔfo ahwɛ n'ani nkosua. Mm. Ɛdane dane. Nti ofura ntoma a ɛno nko. Ah. Wɔhyɛ siw ɛno nko. Ɛde sɛ me a meteɛ yi, mehyɛ fie ataade a me mma no bɛtumi ne me adi agorɔ. Mefa wei hyɛ pɛ, woboa. Na biribi apossess me. Mhm. Mepakyɛ tie nkɔmmɔ na meka no. Ɛde sɛ meka sɛ ɔyɛ nyame na obi sɛ wɔnte ase a ɔmfa de fon hwɛ wɔ.